Ekono. Sere akosia last na make no. Akwa bia enu aba bia kuku ayisem sa. By me news. Obi atimi ni menka. Addiction ni sem kikridi. Sompa 93.1. Esia abusuafo no nsia bo apa ho sematre. Omo a se de obetumi ayero. Akwagina ni so. No nsia bo apa ho sematre. Yes ne ho. Abusuafo sabre me ni me piesie akosia ajewa kode. Any minister IBJ na yakan tamabo ano a anwumre yi na Menim abadwafo yatena sitie asɛm e trende ababa awa bi wanya mfie aduonu baako a anwoma so wawu no Sompa 93.1. exclusive interview bi wa ha enete waso tie ni yie na Menim niema ya chichiri na anwumre a yede bre wo no ese wani ni kwase e ka kire ene me wo owura baako e wa ha abusua panyin asemi siye no radio bi ani ho a wakoso o se Sompa de se Tofiakwa nsa frame a e wo se me betena dwam na yedi nkomo nti ene ababa wa wate e ho asem e wo fonyina hodo mu network ahodo so social media ahodo so no ene ne wofa e wo fie ha die na si ne yete no eyesa ne te na asem yesi nempo asem no onhye dante ena afidie so ena obete nti ka kire obi se Tofi ene na badwafo atranse na Menim drivers trotro drivers taxi drivers ebraso se mama amanfo etie show yi akosia Tof ati say nyame kurakuraye we ase hu ya se hu pa na obi abewu toda wu bi ho akosia ya o se kwan obi abefa so obewu no ho na question mark ni wo no eno ne asem no ho yare ho sampa ena wo sa akosia so obi bewu toda wo fire mu pain mu ansan wo free we ase na eno news no ye kenkan ye nyame anim ni ye kan nyina no na awosen kura agume awosia ensem wo akire sa abusia panyin na abetena se no ndi na nkomo egu ho no enya asem ketwa sabre di abusiafo ye ko enwoma a watu ni din in the chest of a woman okay emakukumu nsem ewom ena piesie ahyase no ene eno na ye hye enwoma na se na wo se abrowati a no yare wo yare ni asem aba ne hododo no nti wato nsa wabodwa se kromafo ni mehia no wasem a wo beka akosia mintimi ntwan ma minti asem a abrowati ye beka kire medasi bruto fe awusiafo ma nyina ye ho atena se ena so bi ma yasa hie mu didi akosueje wakode boatin na Menim dwumadie no suahunu ya ehyemu no ena edru sui enwoma afa kura na yahase a ye kenkan no ya to ne din o potokasa mu se in the chest of a woman emakokumu nsem ye bebre na enwoma yi enu se nkona wie no na wosua no mapi edi afrim yenka ka ye hutiawa enu ade koso na ene de no emfa ento asoma ohima bitina se wokro bi afre ne se abusa emu na henie ne so pa na ye kingdom oman prekope enti na henie ne mu no nyame so anya na bro odom no mamu mienu oba baako ena bema baako eno ne koba se ensenkyere ni bi hya asese esisi wo kronim ade hye no nu ane seseye ensuo na ere mo nti ase mo frɛ oman konfo krama wono so ba beye de obeye e mewi akire be si mu se wohima wote akonya so ne nche pe
ɛna musuo firi a ɛba nti wɔhema ho dodo no ya wɔda wusuo ɛno na ɛkɔba sɛ ɔbɔ odwa ɛyɛ sɛ yɛmfrɛ ne ma no mmienu mmerɛ no na wɔwɔ nsɛm bi a ɔbɛka de akyerɛ ebusade hye nti na yɛba bɛti ɔhema nso asɛm a ɔwɔ de ma yɛ in the chest of a woman yɛnhyɛ ne deɛ n'aseɛ na menim ampa nti ɔhema no ma wɔbɔ odwa dataa ɛwɔ ɔman no so ma menka no wɔ man ɛsiane sɛ ɛso paa nkuronkuro ahodoɔ hyɛ aseɛ nti wɔn budwa ɛbɔ odwa saa no ɛna ɔma a wɔde asese dwa mmienu ɛbɛsi hɔ wɔde baako si ne nifa ɛna wɔde baako ɛsi ne benkum ebiem ɔma wɔde afena ɛbrɛ no deɛ nananom som esuae no na no so yɛ mmienu ɛna wɔde ka ho wɔde baako to sese dwa baako so ɛna wɔde foforɔ no so to deɛ si ne nifa so afei wɔto nsa de frɛ ne ma no mmienu ɛyɛ yɛ asɛewa yɛ a ɔno yɛ bapanyini no ɛna kwakudua yɛ a ɔno so yɛ kumaa ɛma nkɔda yi bae nti wɔn bɛduruyɛ no ɛna ɔbaa hema bɛkyerɛ mu sɛ baabi aduru no deɛ ɔkɔ ne kra akyi ano no wɔne ateasefoɔ adi ntitimu na wɔmpɛ sɛ akonnwa no bɛtɔ na wɔmakɔpere ho nti ɔkyɛ ɛde ama ne ma no nti ne bapanyin na ɔdi kan afrɛ no ɛyɛ yɛ asɛewa ɛna ɔyɛ sɛ yɛamɛtena asese dwa no a ɛsi ne benkum so no ɔkɔtena so ɛma no afene kedae afei wɔse ne sɛ nkuro mmiɛnsa bi wɔ hɔ no ma ɔba bɛbobɔ din sɛ nkuro mmiɛnsa no ɛfiri na di kuro yaa ne ba panyin a ɛfrɛ no sɛ yɛasɛewa saa kuro no ɛna wɔbɛhwɛ soɔ nti wɔbɔ anɔbɛn brɛngo ɛna wɔbɔ akyiremfa so ɛno yɛ kuro mmiɛnsa yɛ a wɔde hyɛ ne ba panyin ne nsa sɛ wɔnhwɛ soɔ ebiem wɔfrɛ kumaa no a ɔno yɛ bɛrima no ɛyɛ kwakudua ɛma ne bɛtena ne nsa nifa so wɔde afena hyɛ ne nsam ɛkyerɛ sɛ bibiara mu no bɛrima ne tire ne saa ne nti firi na de kuro yɛi sɛ wɔfiri mu a ebusa kingdom no ɛyɛ wɔ man prɛko pɛ no ne ba kumaa no wɔfrɛ ne sɛ kwakudua no ɛna wɔde hyɛ ne nsa asɛm kɛseɛ ba na kyɛ sɛ wokɔ mu paa no a ne ba panyin no a yɛfrɛ no sɛ yɛasɛewa no wabɛhyɛ kumaa no ase ɛwɔ ahenni anim kumaa no abɛyɛ panyini ɛna panyini mom abɛyɛ ketewa ɛhɔ aprɛko pɛ ɛna yɛasɛewa no sɔre firi akonnwa no ɔte so no ɔsɛ yɛnoa ne sɛ naame yɛhata ne sɛ koraa na anwoɔ sɛ me no a memeyɛ bapanyin no wokyɛ ade a wama me nkuro mmiɛnsa ɛna ɔman mu no nyinaa wode ahyɛ me nua kumaa ne nsa na ɛsɛ sɛ me koraa mewɔ akonta bi a ɛwɔ sɛ me nua kumaa yi ɛna mebu kyerɛ no ɛnyɛ adwuma na ade a bɛrima tumi yɛ no me ɔbaa me nso metumi ayɛ nyame anim ni agye wɔ hema ne nsɛm ne ho dwiri ne yie san sɛ deɛ na ne ba no ɛka no wɔnsu sɛ ɔbɛtumi akasaa
nti ɛma mpanyimfoɔ no mu ahemfie hɔ atia akɔdaa no sɛ wɔnya ide wɔkeka no na ne yɛ atra n'ani ntɔn ɛna ɔsɛ mɔmɔ koraa mogyinagyina ha koraa mensuro mfɛre obiaa me maame koraa makasa n'anim na nte sɛ mo ɛneɛ wɔhoro wɔ mo paa ɛde obiaa gyina berɛ maa no nti wɔ mo twe wɔ mo ho ɛyɛ sɛ wɔadi akɔyɛ ɛna ne ɛba asɛm nti maame no wɔ asɛm bi a ɔnka nkyerɛ ne ba no ansa na wafiri mu nti wɔn ɔhema no bɛka sɛ ɔno deɛ wɔnte ntasuo ngu fam san so mfa ne ntɛkyerɛma mfa da na mmom deɛ obɛtumi ayɛ nie saa abusa kingdom no yɛ a wɔde ahyɛ ne bɛkumaa ne nsa no ɛfiri da a wɔne ɔhema no ɛbɛkɔ ne kra akyi no nipa a wɔbɛdi nka wo babɛɛma wɔno ɛne yɛmfa ahenni no ma no enti sɛ ne bɛkumaa no di ka wo babɛɛma a ahenni no yɛ ne dea sɛ panyin no nso di ka wo babɛɛma a ahenni no yɛ ne dea na mmom sɛ sie yɛ obiara nya nwoyɛ die ahenni no ne bɛkumaa no dea enti wɔka wie yɛ apɛ ɛna ɔsesa ne ba panyin no din sɛ n'ani yɛ den dodo ɛfiri na akɔ yi yɛbɛfrɛ no yɛasɛewa twirikwie wɔse bɔ ankasa no in the chest of a woman ɛma akoko mu nsɛm oduro na so babɛɛma no ankasa ɛyɛ hwan na ɛbɛwo no ne bɛkumaa no na ɛbɛwo anaa yɛasɛewa na ɛbɛwo ɛno nso nsɛm yɛ bebree in the chest of a woman abusua wantie bia na wayɛ wo ho yɛmfa aseda ɛma one family clinic wɔma kwadere paa ɛwɔ yaw ahodoɔ mu pain expert wɔmo deɛ no na sɛ ɛyɛ wo nnompam ne mu yɛ wo ya woboɔ no ma ne sisi edwa no dwindwindwindwindwin napɔso wɔgye ne ho baabi a ɛnyɛ yi wo sira yi abusua ɛtumi twetwewaa na wontumi nsɔre nyina wo nan so wanantu nante kakra bi a na honam mu twetwew ɛyɛ one family clinic wɔma bɛn wɔma kwadere wom na anikasɛm ne sɛ wɔmo kyɛ wo tena se wɔmo bisa wo nsɛm ɛma wɔmo hunu baabi a yadeɛ ne firi ba ewie kyerɛ a wɔmbɛhwɛ wo dwonsɔɔ wɔgya nan wɔntasuo wɔmfifirem ansa na wɔde aduro bɛka wo wɔde aka wo sɛ mpo ɛho kɔhia sɛ wɔmo ba fie mpo a wɔmo ba fie aba abɛhwɛ wo yɛbɛma saa gye wo kama wompɛ wei na apɛdeɛ yi frɛ wɔ mo ne wɔmo ni nkɔmmɔ na Kumasi wa Patase Estate Junction hɔ nom a yɛbɛn Brotherman sport no Patase hɔ nom a ne ɛwɔ Chifu pra so so yɛwɔ hɔ Asenfo su Aguna so eduro yɛwɔ hɔ ɛna mankesim frɛ na ne ni nkɔmmɔ yi 0546 68 another 68 17 0546 68 68 17 one family clinic na was a pain experts anyone more was a woman who otwankoso in the chest of a woman a makukumu sem a bebre tough oh baby afedi akwa ko wi asem kase ba franka nsisi o wati asem po a woche naniyo mampunie no be woni anseka atwe nyina bebe na mami abro ti ade oye nye ono a na ekofa asem abafi eno so ya asem foforo na wo seketo mum enhwe kase so na kase panyini no mehwe keto so esa to fe panyinfo wo gidie ne nyoma bi se bema wo fie a wono na ehwe nyoma so like oyetire ma menka ne saa ma ni
wo ye tire wo bibia mu ti na abusua kora no ye se be ma ni tire e ma no na ye nkuma no na ye de charge no abere mema no enti me hu ne se maame no ni mudie no hu ne se ne bakuma no yire a wo ye panyini ene se o chewie ya fe de hwe ene ye ko ahin ba se cross bi ho asaw na maame ne de kae no se nia obedi ka wo ba be ma no ene akwa na dana na jo obepia bonten na ni bedi abedi ero sifo de akonfo ai di ade ne kika kon de ene ho na o se akosi atoda ho ene ma sei etimi de titimudie babusuam papa wo hwa maame no abrowatiam frɛ ne mai mienu na odo ho prekope etanyaba ade ntia efiri sɛ we susu sɛ wacha sisimi akosia enwoma we no nsɛm wom na ene ne ya hya ase eno na ya hya ase ti na kyerɛ sɛ na otwi no amanfo nto mbo ase ntie ne yie na edu ya wada ai ebebi ahoma no ene de omunyim dada ai yɛmfa aseda biom ɛma one family clinic yɛda ɔmo ase ɔmo na abɛsɔ saa segment we ase ɛwɔ dwumadie so but akosia yɛnka nkyerɛ abusuafoɔ sɛ new segment bi ɛba ɛwɔ na Menim yi so ha so akɔfa aba oh to akɔfa aba akosia akosia ɛtɔ da paa na wɔhyia wo baa bi owo trimpo se dachi ge we die sere ositi me penasem me nyana mewa no monna mo kontu no mu amokɔ no a na waye biribi ama na ha no prekope oso ne wajai ontimi no nto akontu no so bi ɛno na edu bre bi na broken heart achi amanfo no ene to dan so obi wo ho a wo ye oba ohwe bema bi a area no a wo school mu a wo asori a wom said the guy no sitie etoda bia nkomodie mu ye nhyehyeye courtship ne saa niema no prekope na bibia betwam be man say da bi mintimi me ento ankomo a yedie no so akosia besi sabre obi wo ho a one ne papa problem kase wo ho onya ka obesan ne papa ka bom eno da nchen obi so kura wo ho a oye maame ne ma aginsamu omo pia bonten obenya nka omo mra fie akosa hu se de niema no si kɔ no anase obi so kura wo ho a na brabo mu yonko ena ebia biribi sie no ofom no anase obi kura fa akire na waka asem bi ato ba ko trim na omontem atete to da kura bia na yesika ho ena omontem tete ye but I say I want you back bra sign bra me hia obiem eti we a new segment a ya de ba na Menim show so na we de be ye no ya wada bia ya wada bia eti day no a ye be hya ase no official be launch na eno no me de mrantie bi ofie ha na be hya ase oh yeah I see de otwa Facebook no ima who wants some o se onyanka bia ni dofu bin come back ana imamboa imanu nyanka ne dofu bin come back hey was my hair Facebook no be ima free so nzau na make kano mi ko burumu mi hot o se abusua panyin kurate yi to da biribi si abusua po bi sure para abusua no pese osan ba fie anase nipa na dia wo yeti abusua no wakohunu se o se mi san call back a new program afa na ye launch e wo na Menim show so eti se obi wo saa de no a obetumi afre 0244 80 9641 oh wow
0244 80 96 41. On say show no na Menim no facha na abewo na Menim. Pacha watemase. Na sese no etoda tofi nkomo no ne niema wo kwasi ada ne mu nti no. Ama sese edurubere bi a omo a omeso omsa akọ omu nchi no. Aha, wo say ene fache no no enuade. But when die toda ne sipai kakra. So ho. Eti wa oga obi ajawo ana obo bi ajawo no. O de frɛ 0244 80 96 41. Na wa kire die nti a also san back. Pacho atemase. Aha. Na ebi kura toda. Nyame ada roma X5 wo die. So ho. Ebetimi no om kura kofa lunch wo ho. So ho na yedidi ye ho nkomo. Ye ne beba ye ho so na yaka bom. Obi so kura ho a ni kura gya no. No so yasem wo. Obi so kura na yire gya no. Onya na yire no besan back. Oh. Asem wo bosu. Ada minister ewura akoba I say aka na asem ana. Ne ho kura nyam nwanwampo. Kwa wo ko. Asem bi se onya de tudwa na memma ne bi ne ho pre no koba bi sei. Ada o asem bi opese obeka na. Na ya ko se ye nuru ho. Ye nuru ho. Ti 0244 80 96 41 relationship mu break yaba. But unya odofo no pese oba back. Tiawozia we a new program. Sure. I don't know how man for say na to mo kan sa na man for pese o mo fo na fe. Okay, abusiafo ema we dem fi Sompa 93.1 FM on Facebook and YouTube no so Sompa TV. Me wo pictures bi any videos bi a me be show dia kire wo ne. Na ye be hye nkomo no ase, ye hye nkomo no ase wie a na afei na sa pictures ni video no me ba abeyi e de akire. Me nsa ka abusuapanyi e wo ha. Na me ne abusuapanyi be di nkomo. Afa ye nana ya tenka se wato anananom e wo nse do. Abusuapanya confirm se wa firi mu. O wa haide ye betie free nano. Na ya toaso e de free ho. Abusuapanyi ya mo akwa ba. Ya de na wisi. Ofa na ho tisɛn. Mo pa badaroma ene oba de nti eye. Due mainue. Medawase. Katache woto fom no ye de eguso wa areho mu a. Ye nyina ye ka ho. Medase. Ɛna we nso abebomu yi. Ofa eye no kre pa se wode hye no wafiri mu. Pacho ye no kre. Your friend is saying. Ne din de akuya echem. Akuya chem. Eye no kre se wafiri mu. Eye no kre eno nti na hu se mefra kuntunkun adete onim hayi. Abusuafo twen. Yima me dame ho na mabɔ nwum bi aba. Me wia. Me no ofa hye nkomo no ase. Eye den na baba wa no firi mu. Watete hu nsem bebre. Ba de wuti afiri nanum no. Eye abusuapanyi. Na de hye no no. Ye dai ho aba.
ano den dodo ano den dodo Nyankopon ya adoma on the 7th let us say next month onyomtofo panyi nana kwame ampadu nyomtofo hene yade ne betompam na kire say ewiase katacha okan ye tete hai ye beko obre etwewu nyansa nyamedia man nipa binom nanso bre no so a obeje won kwa afiri wonsem abusiafo aha ye Sompa 93.1 FM no na agba pa ho sima aduasa ewotwe we ye Sompa drive menim se ba wi a wo bia no asem kase asi na enne muntie ye yie pa ansem a ye besua firi nenkomo yi mu no ebe ye onwanwa abusiapa nyimi sa mo akwa ba bi mu ya eda ofa edin amanfo nim se ye de fra wo pa eye den na eye abusua ben na wo ye mu abusua panyi edin a mediti asasi so eye kwaten pepra edin obi ade fremi anu kwaten pepra ai abusua eye oyoko okay na me abusua pani Sompa 93.1 krompa ene atwoma nkrai atwoma nkrai eno no ewo hin over kawe atwoma obiaja okay na mete Pankrono estate eze ehona otie sese de mete Pankrono ne ya na me komi krum okay me ba chawo ababa wa ya wa firi mu yi no dedi kan no ne maame ene ne papa wen wasa ka me ya bio akola no Sompa 93.1 ene ne papa nyina efrim o maame ne o papa nyina afiri mu maame ne papa no emma eyesen ono no wumienu emma mienu we ena de wafiri mu ena na ye pani okay ena na chiri banso so yoba oni kuma ya mekan ono ene me brother pani baako eye doctor ewa akra akwara no ne mode monti wadru university ni second year ena wow chiriba no adu de owie chiriba ena wo university no abusiafo obi be bisa se ababa wa ben ho asem ena ye kan ebia waso na ate but omfa wani enhunu no yima fa ababa wa no to Facebook mami be pa chaw eye Sompa 93.1 FM me pese muji twi na mo ba na mo be hwa ababa wa menini wo fa ebedi nkomo yi anane na ebedi nkomo yi meni abusua panyini bedi no ho nkomo no bra Facebook eye Sompa 93.1 FM basa adom o se tofi mi mfa mi phone nhwe ho ana pacho kope fofroto why na Facebook ni de nye wonti ne enko Facebook mi pese wodi wani eba be hwe Facebook eye Sompa 93.1 FM pacho yima fa picture no to ma me why akosia ofani mfie yesai emfoni amode ato afide so yi otwa emfie mienu nie na chese ni mukura mia sinsei mia chinsei sabre wo mfie aduonu enan 24 years wow abusiafo mumra Facebook na mumra mehwe ababa wa ye kan ho asemi ndo fa edin pa manfo di nim se de frɛ no eyesen ekuya no omta frɛ no pa o kyɛ ne de ya na omunta mo ebetu na dinse enti omo frɛ no ekuya okay ofa wo fa si menana onana ahemfa pa na otie ne maami mu wuyi achi ne papa wuyi achi no ahemfa ena na otie na one abusua no ewo atwoma nkran mikrom ho Tofiakwa enti me wo fa ase baako ye frɛ no Samson en wo se na damfo bi e maame ese wo pe akola bi no ne natena na maame ne ye pa na ye Samson no edi animu edne kokoma maame no e mo ne tena wo ahoma so pato de menim fa ho saa no okay enti na che se wo fa ase no ene de ababa awai
ekoma maame a ababa we ni ne tie no saa na tie pepe ofa obo mama ne eni ebusuan no bi ese obo mama ne na wo mpene so tido ma hu ye se ode akoda no ko ada ona na akpaba wa ne te ne nkyɛn ankasa na dabi ba na omu nyina te abusua fie ati faako asam no emu oya o sabre no a ofa no de no afiri ho e de no abre maame no na baba wa no sabre no wo mfie be sen so no 21 years no mfie aduonu baako di na kyese woni maame ne tra mfie miensa ni woni maame na tra mfie miensa ni okay ndo ofa mfie miensa no mu no na uhu no mi ankasa nya mi anim no kurenie na menim se akoda no ete obi nkyɛn ɛwɔ ahoma so na menim se onimi kurom wode na menim se yɛdena kɔma obi ɛwɔ ahoma so a wɔne ne tie kɔpem kwasiala na saa asɛm ne sie obi frɛ me aka kyɛm sɛ akoda no obi atwitwa nse kan amena wuo no awusiafo asɛm a yɛ kan no ɛyɛ hwɛ sese wo baba hwɛ ni ba ɛno te kokoda akosia baabi a ne mepɛse edi enkomo hwɛ ɛyɛ obi nkyɛn tena hwɛ akamfo se obi anwo a woni no saa asɛm na ɔmo ka no ɛnyɛ sɛbe concert no ɔmo yiw ofa mepɛse yɛhwɛ ababa awai on sɛ ɔyɛ wo nana toda wo abusuam anya hwe no wobɛhu nipa baako mienu bi suban a mpo sɛ kɔbasa akonya kora bi to a menyi ni sɛ ebia obi yɛ panyini nanso wobɛka sɛ onkonkodi ade ntia fi sɛ ɛyere woni nipa baako mienu miensa bi suban wona nan no sɛn pa na woni no sɛ meka sɛ meka bibi afa no ɛbɛka sɛ bi a wɔwuo no na mekamfo no na me aka sɛ akɔrɛ me hunu sɛ wɔdwo wɔbuadeɛ ɛna ɔyɛ deɛfo ɔne wɔ maame nnua baako koraa akɔtena wɔ sankɔre akura bi ase frɔ nkawe maame a me foro ka ɛkɔfaa no ɛde ne ba ha na kyerɛ wɔno anna jambe kumasetena no ɛne nneɛma bi nti wampɛ ɛna ɔsan kɔ yɛ kurom hɔ okay wɔnya akɔda bi a ɔyɛ petre dabi kasa koraa no obi na no aka nsɛm wɔ hɔ a ana ɛden ma no okay awusiapanyi wa hai no ne nkomo a yɛdie no ɛfa baba wa akua angoma so yakunu na biribi asi akire ɛno nti na nemama abusiapanyi na ba bi kura sɛ de no a akosua kae no utie Sompa news a akosua ona okenkan saa kase no na ne asi akire nti na nemama abusiapanyi na ba na mekan ofasa asemi kura si ye no menye sure se wakasa wo radio bi aso ana wakọ radio bi aso menkọ radio bi aso enu aye wo edwoso police station wo na City FM okay enso ebe bisa amano kasa kakra okay mate ofa medase eti na kire se ene de asie no na hu behia se ene de asie ne de menkọ ba bia nkọ kan hwe medase se so mono pa afi na me bebie so ha e wo Sompa ha Sompa radio awusiafo se de ofa eka no ene no sade areho no ahye ye ma no ano den yemu ye kobra wu ye san so Sompa finam ketecha okọ ye no yakoma tu ye no enko dae ena we nso abebomu ye de yesi yesom nti emfa woni abusua bi abiribi ato wo emu nkyiremu no ni yie no aha na obenya de afri ofa yenhwe ni sei ababa wa no ene maame no atena be se mfie miensa maame no die na mwatia fa no ho die na munim fa no ho wo fa ase no a ode no kokoma no no me ye sure sa asemi siye no wo fa ase no ni na hia die pa nti na ogina so a wiase nipa nyina wanya obi amfa baba wa yankwa nkoma no se sa maame na ojo so no ya sembisa kase pa
asemusi ye me wo fa asem na hia na mbisa se ede be no hu no wo maame ne ho a enti emma wode akola no ekokoma no na enipa do bi ekokoma no natena e wo se ohu esu ene eban a ekuta nipa de wode hye no kokoma natena no me wo fa asem wantimi enya enyano bia amame ya efa maame no adanse die ho okay eno an se wode na kokoma no on say asem si a obia wo de oka we sisei na mate we sisei na asem no te ofa ye pese ye te free wan kasa wonum ewuo no sen na wote ho asem wan kasa sa abusua panyin nano nansana na kwasiada enumre be nsia ena menu akuma baako wo wonkran ye frɛ ne yadankwa ena wo frɛ me wo kasafidie bi so tetefun sɛ ɛde ba asɛm na asi wo kumase ena mse menu bibia ansi wo kumase na wo sɛ wo na na akua yesi atwitwa ne sɛ kan amena wu ena mi bisa dankwa ne sɛ na me na na akua hene fa no wo a yetwitwa ne sɛ kan ma no wu ye ena wo sɛ ne ayeye e wo mu fi dadam ho nti me kona makwa akotie na de besie bia no mesa mafrɛ na mabɔ amane sema be se edu achi ana be ma baako efrɛ me hunu number ne da e wo mafidie so da na bisa se efrɛ nsa na se efrɛ no kwabena kwabi na ya so so meka nkyerɛ se me na na akua ma me no one ne tie no ese ofri okɔ opie me nda no anwumre wa mafie na kwasiada na homache be donko a wo ba fie no nkrofo atwitwa nse kan e wo kwamu a wo ba be wura fie wawu am se sa mate ena me ne me fie fo e wo kuma se ase no e tra ase sa asem a abanie enti me nua ba baako ye frɛ no fie kyem ena ye ya na ye nya maame no a akwara no ene ne tie no enomba ene ye frɛ ye eti me ba be ma baako ene ne maame no edi nkomo na ne nyina eto a wode eyina to loudspeaker enti ne ete de maame no kan nyina obisa no se maame ya te asem bi na eye dan enti oto aso se de me to aso se ofri abonten ba na ye twitwa no se kan ya ana me ba no bisa no se na akwara no bae no se na osi ehunu no ena o se na ne nante ya ne bibia aye moso maame so fie o so abansoro etoso mienu efom ene soro wo mo da esoro ofa twensa me be say oba Facebook edan a ofa ka ho asem yi no ni video wa ha bra aya Sompa 93.1 FM me pesa wo de wani be hwe edan ni fie no a ofa eka ho asem se abrosan esoro ani fom eho ena omo na me pesa wo hwe video no na wo hwe se de sitie yima fa video no to so ma me why akosi ato bo ase na hwe efie ni nie Sompa 93.1 akosi enye fiketo o se de fie ni tie ne se eye fika kraka nkasa enye fiketo adofe akosi afọ bra Facebook wo de me pesa wo ba Sompa 93.1 FM akosi ohun dan no abrosan yes asemo asemo tina esa hana na baba wano ni maami ya ye kana asemu yi no omotie uba Facebook a Sompa 93.1 FM ubehunu efie no a ye ka ho asem no nti ofa maame no nkyiremu no sɛn na to aso maame no aka sɛ me nana no bae na me nantiemu no enya ne fɛ no ɔno ɔsɔ ne nsa ɛna ɔde ne foro atwede a wɔn de kɔ wɔn dɛm no enti ebisa no sɛ yɛnya ne nteɛ sɛ obi twitwa ne sekan ɛwɔ abɔnten no ɔde bɛwura fie ɛna owu yɛ na maame ɛbra ukura wakwara wo ne no ɛteɛ ne nsa ɔde ne foro ɛsoro no atade ɛhyɛ no na mogya ɛwom obi a ye prepare no abonten de emoja benunu no ese ofada ne CID no
has a investigation. Maame ne say na emoja ni natade mu. Ne nsa ho so na moja empram no ba bia. Na emom na so nifa no. Ene wo hunu say emoja kakra efiri mu eba. Aye maame a one akuatie. Okay. Na no asem no no. O say odene fro so no. Wo hunu moja wo na widiem ba bia. Na emom na sum. Ena wo hunu say emoja ejina na sum mu. Ana yebisa no say na wonu obi natie wakwa abonten waba wonu se emoja efuna sumu ba ede ba asem na obisa no wo se obisa no a na onkasa wanka hwe ankyere no eno so ne nsa ko hine ne pono eno de akwara nko to o ma no kokodai chese eno ne yebisa nse na da na ne akoda etie na wadi pra efra abonten aba na wanya ho keka bia se wodne ko hospital ama yakwa akohwe de ntira emoja efiri na sumu ba no na uma no kuru adem ekokodae ensama na maame no peso yi ano no na ase ne ho wo so no ntimi kasa ntimi ba no ka kire ne se won de wonyai na ade akyi ye nyina ye behia eti maame no ento aso no se me na ne so ne abaya baako wadi be se mfie du mienu ena edan baako okay eti maame no kire se anopa be nu nsia ena abaya kuma na wadi mfie du mienu no eba benyane ono maame ne dina ye defra no mama Jane na enna ne dia ye te ye pa Janet Nsia okay ehim fa pa na wote ahoma so te ho no ne ona na etie okay efi otimu na one to Facebook no okay eti maame ne se na kwala aketo a wadi mfie dumienu no ebenyane ne se wonyane ekua enyane oh eti maame ne se oba edem ho no ena obenyane ekua so no mu a na chese wasene ene da ho na wawro na taade a ehye no no ena ohunu se nachi sekan atwutwa nachi asem we se eye na ana na maame no ka kire mo sa na maame no na sa asem a wo kan no bra mo te asem no na mo frɛ maame no ankasa mama J no wo phone so ho nkomo na ofa no yedi maame nti ofa enti eho no yadwemu na kakra obi a wode ne foro atwede na emoja empram no na so nko ne moja wo a yebisa asade no amfana nko doctor afede ade akwachi no owu ya wo kworo no ntuma uhunu se yetwutwa na obi atwutwa na chiri sekai ne ye ne ho hwe ka nti na de wo say yan se yinyantete se ahoma so police station ni ho na domi abra na police station wo domi abra so ne ahoma so abomu anasa okay ene ye betu anamonti ade a kyen nam ne abusuafo no yetu anamon ekọ domi abra police station ye koto wo mo se maame no o wa police fo nsem e wo ho enti be sesema be aduasa achi na police fo no ba ye se wo mo kwa akọhwe ba bia wo de emu no ekokoto wo emena doctor okay bia wo de amu eto no enti ekọ na police fo no efre me e ma mba be hwe se me nana no a me ba be bo ni din se matisi obi adwuga no ono no enam ka se ane ene wo mo ye de on be ye na je se ye nyina ye samba domi abra okay nti enne na police for no imba ate me nura se enne me samra adwoso ye division crime officer no o ma me ekọ adwoso police station ekọ tro ma no asem de mete ye ene de menim fa me nana no ho no police for no ma me tro na me wie ye no na police for no ka chem se ye ekọ court Tofiakwa said ye wo mu dwumadi mran je no so wo matem ano asem de a na ma giatum se me nana no de a ye ekọ court na wo mu ne ekọ court nti e bo be du baako apa ho sema be se aduonu na owura wote adwam a odi asem no wo ba betra na adwam to atina adwam no na chief inspector Samson okay ya ye ne ko ye no ede kwadu krata no ebeto epono so kire se obebo kwadu of atwen awusiafo yem fasida ema 21st clinic the sciatica expert of ansem a oka no ano den ne wiase toda na nyankwanhia yade ensu timi de oto ananam wonse do na 21st clinic eya yarsabia no kwasem ne se abibidro enom de ya adwuma
na on say akwa kopem say the whole Africa ya bo ma baso eno na Dr. Blessed Foster the award winner Africa ha nyina no sciatica ho ya bo na baso akwaje ho award na eno da nchen a awoso pii na wasesa adenti afise ye pe won kra won adura no namo a ya bo na baso wo ho eti se wotie me na toda paboa hyew paboa no timi free to wankasa kra wonhunu na watwam na wokɔ eno da nchen a wotena se na wo sɔre a aya sem usisi ufiri wo to ase no akɔ na amuro mu sciatic nerves na sa hɔ tententen no ɛho aba sem toda kra wagina hɔ akyɛ na wogina hɔ akyɛ eno nso ɛde san sunsanso no ɛde bronti abrokyerefo yi omo gina omo nan so yɛ adwuma yi no omo ne doctor ato kɛse a kyerɛ sɛ enura wɔde firi akɔmɔ omo wɔ amano ne nyinaa no adanse ne de ba na eba na akwa akɔpem sɛ ukɔ East Lagos se a or research center ɛwɔ hɔ baabi a yɛka akyire a ɔmabie ɛyɛ takwa ɛne Roman stores ɛna edi nhwɛ ne mu otisi oboase a yɛwɔ Court Junction na ɛno da nkyɛn a Kumasi yɛwɔ ahwa overseas wode kɔ afa radio nkyɛn hɔ no wotra hɔ a ofiri ana ɛkɔ a so ofiri mampɔn na ɛba wotra overseas Total Filling Station ɛwɔ nifa so left wobɛhu sɛ 21st Clinic ɛwɔ hɔ yɛwɔ Sunwan yɛwɔ Tachiman yɛwɔ Nkranza hɔ na headquarters yɛwɔ Goso Rekum yɛwɔ hɔ yɛwɔ Dwaboso yɛwɔ Debiso yɛwɔ Nkɔkɔ yɛwɔ Kofodua ɛno te Kɔkɔda ubowura nkran a yɛwɔ Dɔme Anes ɛhɔ ɛna branch kɛseɛ no ɛwɔ ɛno ɛda nkyɛn a yɛwɔ Tema yɛwɔ Kasoa kyerɛ sɛ 21st Clinic or 18 branches across the country. Me patch your number or me di adwuma na me boss di akire we 0540311311 0540311311 0540311311 ima me patch me da me ho kakra ba ababa awa no ni wuo no ayeya wode yenko fa ho na yenko oduru court ho no we ni fresh news a aba enu nti ena ofa ka se Sompa ha ene bia de asie no obebo ya mane ofa mukoduru court ho no o se hwan ene di Menim kwaduboni be ne de mokoye Chief Inspector Samson. Okay na mukoduru Waka woni nsem se Tofiakwa abra asem no sie no yo mo de efunu no koye no wo mo ko ma me ne fie ewo ahoma so e ko hwehwe ho se de ho sitie na wo hunu eniema bi ete se kotokuro ye yesekai ena seka marketu a ema ede ye aduane ewo jaare no ena apoli ba bi enso so eka ho ewo fie ho okay ena enade bi ye waya no enso so eka ho wo hunu ni nyina ofie ho wo mo sesa ni nyina ede eba wo mo akache okay enti wo susu se saa eniema no ene eniema enipa no edidi akwala no ewu na wo mo toto maame na no saa na chief inspector no eka ye de ofa pacho saa niema yi a obubo suwe no kwaduboni no ka se omokoto saa niema no wo efie no achi ana efie no inside pacho osom koto no efie no wo mo forosoro ho no ho no konya saa niema nyina ana posifo no kan ye okay konya niema nyina wo fie ho enye akiri no konya no basa maame no nso sada wo kan no o kire se abonten na omobo no twitwa no de ne de wo kan no na se entina na me bisa osa no eno so na eye abusua no nwanwa a ema yesusu kire police for no se maame no ese akwara na yetwitwa no se kan wa abonten no de ba fie na obi a yetwitwa no se kan na wode dadehye aba fie na moja ampram no ne hwidie mu ba bia Menim na apolice for na behunu saa ne ma no wo fie die
ɛne yɛn abusua no yɛnim polisifoɔ adwuma deɛ ne yɛsusu sɛ ɛyɛ maame no a ɛna kum akwadaa no ana na mumu susu it's alleged okay eti ɛnɛ prosi kwaduboni no ɛbobɔ ne kwadu wie no ɛna wɔbɛka de ato so sɛ wɔn mo twɛ maame na no asɛm no maame ne gye tumu maame Janet nsia no agye tumu sɛ wɔno ɛna kum me nana akuya ɛkyɛm no na deɛ ɛyɛ yɛ nie ɔfa tobo abusiafo nkɔmɔ a yɛdie no yɛnim sɛ Nyankopɔn adom asɛm no akɔduru court yɛnni court n'anim ɛna yɛnkyerɛ nea court bɛyɛ pakyɛ asɛm no muntie me yie na mo anye ya no ankosi bɔne na mmom nea ato abusua panyini ɛne yɛafrɛ ne sɛ ɔmema yɛ nkyerɛmu nea wɔde naso n'ani ahunu ɛho nkɔmɔ na yɛbɔ yi enti won sɛ ɛhyɛ aseɛ no na meka sɛ yɛnsi so gyina sɛ maame no ɛna atwitwa ababaawa no na mmom nea asi wɔ court hɔ nnɛ ɛna abusua panyini deɛ naso teeɛ deɛ n'ani hunuyɛ ɛna ɔbɔ yɛ mu ndi ɔfa kwadu no nyinaa kɔɔ so wieɛ no ɛna wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ maame Janet yi agye atom sɛ ɛyɛ no korɛ sɛ ɔno ɛna adi wɔ faase awu sana tie pepepe sɛ deɛ kwaduboni no yɛyɛ chief inspector Samson ɛkaeɛ no ɛna meka mentimi ɛntoa president no adwuma wɔka no kɔtɔ no yɛn nyinaa yɛte eti maame no kyerɛ sɛ me nana akuya ɛkyɛm ɛkɔ ne wardrobe mu saa na president no kɔ adubɔ no na ɛdidi korɔ ɛkɔfa ɔfa nyabotre wode mpre wo ho nyabotre nea wo kan ɛyɛ maame no anumu asɛm anaa sɛ ɛyɛ wo na wo ka de ahyɛ nano maame no anum asɛm a wɔka ma president no twere egu krataa mu ɔbɛkenka ne kɔɔto no ɛna mekan abusiafo yɛntwɛn kotie nwum we mmra ansa na yɛtie mu nsɛm we am say news we ha na yɛdi kan breaking news we bacho yɛna yɛ homra ɛyɛ asɛm o hey ofa no mutuo no ɛkyerɛ sɛ akwadaa no ne maame ne papa nyina ewu wiase no aya ne mo ya dodo ɔno ne na kyiri ba ɛkyerɛ sɛ ɔmo yɛ mienu ne nam asase so ɔno na kyiri ba no ɛyɛ ɔbaa na mom akwie yi a yɛdi ne ho nkɔmɔ yi ɔna yɛ panyin ɛna ketewa no nso ɛka ho ɔfa maame ne se die nti na ɔyɛ saa kwadubon mu no sɛ deɛ kwaduboni no ɛkenkan maame na no asɛm no maame ne kyerɛ sɛ me nana akuya ɛkyɛm ɛkɔbie ne wardrobe ɛfa ne sika sidi ahanum ya yɛka no
million enum no na kyerɛ sɛ 500 Ghana cedis 500 Ghana cedis saa na maame no kɔ adubɔ no ɛkyerɛ sɛ maame ne ka saa kyerɛ kwadubɔni no ɛno nso kyerɛ eti wɔkenka no sɛ maame ne se me nana akua kyɛm ɛkɔ bie ne wardrobe so ɛfa ne sika sidi ahanum 500 Ghana cedis ɛno na akwara no se ɛne ɔno a ɛne kɔfa kikiri no ɛba ya ɛma wɔde adeɛ bobɔ akwara no 3.1. na awurade nti sika kyɛ nkwa na akuzia ɔn sɛ nea maame no ka no yɛntumi nyina fidie so ɛnka sɛ ɔboa wo deɛ yɛnyi ntum akuzia na meka no watema yɛnyi ntum sɛ akua awura maame wardrobe mu akoyi 500 Ghana cedis 5 million mena na was million Sompa 3.1. enti 1 akua nkwa ɛne sika 500 Ghana cedis na wohwɛ fie si hɔ a ɛne maame a yɛka na asɛm yi a akosia wonya defo sika wei efie wei untimi nsi o ɛyɛ big machine si wɔ no ti 500 kwa de nye ne sika bi mpo wo de fare sɛ wafa na maame ne se ɔfa sika no ɔfa wie no ɛna babaawa ne se ɛnyɛ ɔno a ɔfa saa na ɔka ai maame no ankasa num sɛ ababa no se nyɛ ɔno a ɛno na kɔfa kikiri ba wɔna ne ntem nti wɔ se kikiri no ɛyɛ den ɛhɔ de kwaduboni no ɛntimi antoa so sa nkyɛ sɛ sika no ana maame ne se me nana akua kyɛm afa ɛno ho na kɔfa me ntem ase ba ɔna na mienu ntem a ɛma akwara no maame no ɛnneɛma a president no bobɔ odin no ɛne yɛ nyɛsu sɛ maame no de boro akwara no ɛma wɔhwere ne nkwa ɛkɛ sɛ sidi ahanum ɛho ɛna maame no agye atom wɔ court hɔ ama magistrate no atwere Sompa nti 3.1. ɛyɛ si apɛ na president no a wɔbɔ kwadu no chief inspector Samson ɛkyerɛ sɛ wɔn mu nyanwie ɛhwehwɛmu no yɛ efunu no kura da ho da ɛmena doctor nti owura a wɔte atemu adwa so no ɛma wɔn ɛbrɛ kakra na wɔn fa ntoa wɔn hwehwɛmu no so okay nti ɔpɛn na wɔte atemu adwa so no ɛma wɔn sɛ bosume a yɛbɛwura mu no bosume dunum da ɛtɔ so edumienu yɛn san fa maame no ɛmɛgyina asɛnibia na yɛn toto na no bi ne hu asɛm no ne puma sibrɛ nti wɔn san fa no kɔto prosi kukum okay ɛhɔ deɛ baabi ɔfa abɛduru no yɛbɛgya ama court no na court na toa so na deɛ asi ɛwɔ court hɔ nɛ no ɛna ɔfa ɛbɔ yɛ mu no obi bisa sɛ maame no ɔyɛ hwan ora bra Facebook me bɛsɛ me de maame no kyerɛ wo me de maame no kyerɛ wo na wahunu maame a yɛka na sɛ me sɛ madi ka de akua kyerɛ wo na wo de bra ɛyɛ Sompa 3.1 FM yima me nka sɛ fa to so na de to so a boso me so ane atew kama na me pɛ sɛ amanfoɔ bɛhwɛ maame no fi sɛ me nhyɛ da mfa ne nto so nkyɛ me pɛ sɛ wodi wani ba bɛhwɛ ɛyɛ Sompa 3.1 FM sɛ yima ba bi akua da no ana ade maame ne bɛto ho wo de bra me pɛ sɛ wo ba Facebook wo nya de beduru wa me hu sɛ waba me twɛn nkrofo bi na ɔmo no ba beduru hɔ wi a ansana me de maame a ye kana asɛm yi na yahwɛ sɛ maame wo de wani bu a ne mfie ɛbɛyɛ sen saa nneɛma no nyinaa no me pɛ sɛ yɛde yani ɛkɔ ho na yɛhwɛ sɛ asɛm bɛn paa ɛna asi on sɛ nea aba ehu ɛwɔ mu ni sɛ yɛdeɛ na yɛntumi nsi gyina sɛ maame ne na ayɛ saa besi saa bere ɔfɛ kadeɛ nanso no yɛbɛgyae nea aka no ama court no na ɔma toa so na okay yima enipa a mehwehwɛ no Facebook hɔ no waba fa maame ne to so mame wo de fa ne to so mame
ah akosia eji se obi say o ofa maame ne ne de maame no no te eda no ho no a waboduku no tutum no de na ti kwahwe ni ye presi ni ba okay na ba ko no kutu onso ye presi ni nti maame no na te ho a nanim hwe ni waboduku tuntum no hey abujafo wo de wani abahwe me pesa wo de wani hwe because me be ye free so ano no nti na che say we court ho no court dem ho no no hey Sompa 93.1. ay asemo eti maame ni maame no ofa wo de wani bu a ni mfie ye be say me hwe no na me hunu ne ba be ma no a oba ya ho ne be di nkomo ma ya awura chechire nsem no a maame no benya be mfie aduonum 50 years obenya ti ne ba be ma ba mo nchen ne ba be ma ba ye nchen oba na osesen na eha no de asie no ono mom de nyame anim ni asem no mfiti asie ni nyina no na ose osusu se emfomso no ebe firi ne maame 93.1. eti abre bia na ose otu ne maame no fo se wonyi se e wono na yeye ne ba be ma no asem a ofa o ka kire mo eno no ne ba na no asem adenti na ofa wutusu se ne ba ne kasa wo kire bibi mu a kire mo ana ne ba no enkire bibi mu kire na ne ba no nteti amenya no se wo sua asofudwuma enti obi a wo sua asofudwuma no awose wo ma no kure ye chuma ne pepepe ye eba na brabo mu enti na ma ne ba no e kan sa ti ne ene court wona o hobi ne ba no ye ni nane ne te court dembo ye po ne court no kura no a ne maame ne gi sansam no tum wo apresifo ne mom de babo kwa adu no ne ba no ba ye nchen embe ma ya were chichire kasa wo se nko no kura ebia na watwe ko ebesimu yi anka wo kɔ amanone eso so ne maame asemu yi emfonso abade wo ka so ogya ho akɔ a enye yie nti ama wo hwɛ sɛ nea ebesiesie nti se de maame na agi atom sɛ nea kɔ aduboni no ekenka na kɔɔto no sɛ saa na maame ne ma ne tro ye de a ɛne eme metra mo fidi kasie mu aka ne pain enye pain fa sɛ maame no agi atom sɛ sika sidi ahanum ho ɛna ma okum menana ekuya echem ofa babi a wonana no yede ne koto ya posifo kɔ ho no kɔ hobi passion na mo hobi ti uhunu nana no me hunu no die na hu fa no ho ne ho ni nipadua mu no wo ma mie ni nipa mu ni nyina a me anhwe na mom ne soro ha sei no ɛna ma ehunu na nanim no kura no e ma ehunu sɛ ase obi ni obi akontokwa na baako adwurudwuri baako ani ho ne mom ne fom no aseka no twitwa ya ne ade ne de mi akasam kasem hunu ya na meboa ba aposifo na agi atom sɛ obi atwitwa no aposifo na agi atom ni kotodwe ho ne sere ho ene ne chiri ene ne na ho ne de aposifo na agi atom sɛ saa ne ma no ho enu nti na seka ya wom ko hunu no ho no wom se ne nyina ne aporiba ene ade ka ho nyina no bread knife nyina ka ho em sɛ wodi twiri no sɛnea wɔ mu esika no saa na ɛno ti na mo amde nyina akɔ wɔ makache so ɔmo de ba bedi adanse ɛwɔ court eti ne court ho saa nneɛma ya obubɔ din na aposifo nde ba ho ɛnam sɛ ɔmo sɛ ɔmo nwie wɔ mo nhwehwɛ mu nti no saa nneɛma de wɔ mo amfa ama ne ɔmo de wɔ mo gyina so ɛne maame na no asɛm ɛne ma court no ɛka kyerɛ sɛ ɛne wɔ mo mfa no koto prosifo kukum ɛnkɔpem bosumi dunu dɛ ɛtɔ so edumienu na afei wɔ mo mmeranti minim sɛ ɛda no eduru a enema na wom sesa na maame ne dem a wom susu enema bi ma saa enema no wom adwuma mu no ehye no saa enema no beba court busumi drum de to so dumienu wanti asem esi da ben asem no si maame na no asem no kyese kwasiada na homache etina kyese 1 am na sanan ne kwasiada akola ne pie memenda nwumre no maame ne se wa mafia 1 am ahomache ena oba fi a oso ne sade ne ko ya sa na mekosi a senso na wono a na di sanse mone no a wode ko hya abontenso se abontenso ne tire se de one nia one mo kaaye ene nia kwadu bofo ya be kenkan no na kire se esipai enti nia ya adwene ne se se maame no edinka kan ma yen abusuafo ya te se
obi twitwa nse ka wa abonten ɛna kwadu boni pani no so de aba beto sɛ maame na gyatum sɛ sidi ahanum ho ɛna ɛma akwara no enya ne wedi a na sɛ ensam na akwa akoyɛ mienu. Okay. Na efie no nkasa maame ne timu no wo faase achi no obi ti fie obi efi pam bebrebe bobo ho ɛma maame de wɔka akwa mu paa ɛni sɛ anadu bra no kura no bibi na to no wo fie hɔ a anka betima frɛ o ma no mbɔ fi pam no bi ama wa ho odi na ntimi kura na akwa ma yɛden aba bɛbɔ ama de akwara na kɔ hospital na nam sɛ mensusuye no me ya agya tum sɛ maame na yɛyɛ ɛni sɛ hospital an fara akɔ na akwara no na otumi kasa no onwu yi ɛni sɛ ɔde akwara no kɔ doctor ɛna yebisa ne sɛ deɛ na ayɛ wo a anka akwara no bebie na no aka sɛ maame ya wɔde me ba yi wɔno na ɛyɛ mse ɛno tra maame no ebu na ne gu so a wan fa akwara na akɔ doctor wɔbɛka sɛ anopa no nsia na akwara no wuye no enti wɔfa deɛ sie wo faase obi ti fie hɔ ka wo faase ho ana efie hɔ no maame no ɛne abaya a wadi mfie dumienu a mekan ɛne me nana ɛkyam yi wɔn nko na wo fie hɔ obi enka ho ne ba bɛɛ ma no ɛte ne baa bi nko ɛna ya no ɔbɔ maame hɔ kɔ enti saa deɛ ɔka onana yi ho no ɔno ɔso yɛ ɔba na bɛɛma ɔyɛ ɔba ɔfasɛm bi wɔ hɔ a esi a ayɛ na ami ebinom te bi wɔ no mo bibi on bɛka menim sɛ siye no bi amakɔ efie no ade ne siye no ɔfa makɔ hɔ yakɔ hɔ okay ɛtɔ down sa na asɛmpɛfo bi ta twa hohia ebi a yɛse maame ne hwini mu bɔn no yɛse maame wedi yɛ sign na ato no mo titi bibi ɛfa sa maame no ho bebre ɔfa de na wate sɛ maame no obi kura ka sɛ de bi twa so a na atwa so yi akwara no wosɔre a wo bo no wodi ni po obi so hunu de akwara yɛ wo soma no ma no kodi dwaba ɛda yi hu fu a wɔn ɔdodɔ ɛne nneɛma nipa bebrebe wɔ hɔ no ɛkamfo akwara kyɛ sɛ yɛkɔ yɛ a police wɔn mo crime scene car no kura akokɔ gyina maame n'anim hɔ a na police car baako ka ho na ɛyɛ wɔn anwa ebi sɛ wɔn mo nti bibia da mu no nyinaa sɛ asɛm bi asi fie hɔ okay eti yɛka sɛ me nana baako ɔne akwara maame ne teɛ no ɛna wɔwuo ɛna ama apolisifoɔ ɛba bɛyɛ hwehwɛmu eti wɔn nyinaa ka sɛ wei deɛ mfiri baabi a maame na na bɛyɛ firi sɛ eduru anadwo a eduru baabi a na wɔboro akwara no nsɛm a nkurɔfoɔ ka fa ewue yi ho deɛ ɛna bebrebe okay ɔfa asɛm si yɛ wo ne wabusua atena ase akɔniaba mu nti no ɛnɛ deɛ akɔ pie ɛwɔ asɛnibea no ɛna mede aman menya nkɔ fie koraa okay ɛsɛ efiri kwasiada no ba ne nyinaa akɔniaba die ba na yɛ twɛn ɛnɛ kamekɔ adwoso no ɛba deɛ principal no a asɛm no ne nsɛm no bɛka kyerɛ me no ɛna nka me ne abusuafo ɛba bɛtena ase ɛna ɛkɔ yɛ mpofiri wɔn de kɔ kɔɔto nti deɛ kɔɔto makɔ akɔte no no ɛna me ne mabusuafo ba bɛtena ase ne asigyina ne asa atua namon akɔ police station hɔ ebi onia ne apresifo na panin no asɛm no ne nsɛm no crime officer na asɛm no ne nsɛm no na adwen deɛ ha yɛ paa no ne ade ade ne na toato adwene ɔfa menim sɛ ayirira nya wonko ɛna wo abusua num wo dom di wachi na wo yɛ abusua panyini deɛ ebia bribi wɔ hɔ a wobetimi agina ka ma abusua no ɛdeɛ paa na wo fi sɛ wo ni wabusua no fi sɛ wo na wo da wo ma no deɛ paa na wo fi sɛ wo hwehwɛ ɛwɔ wo nana yi wuo deɛ mehwehwɛ ɛwɔ me nana ewue hu ne sɛ no korɛ ɛbɛda adi ɛwɔ apolisifoɔ no hwehwɛ mu a wɔn hwehwɛ yɛ no mu deɛ wo hwehwɛ ara no mehwehwɛ no sese nipa no wanya awu ɛna nam bibi susu sɛnea mesi susu no ɛna ma awu no bae ɛna apolisifoɔ nso na wɔn akɔdare wɔ saa nhwehwɛmu no emu ayi wɔn adwuma eti deɛ mehwehwɛ sɛ nokorɛ ne pɛpɛpɛ yɛ ɛbɛyɛ adwuma because me nana no wanwu kwa ɛna nya abɔnten so na msusu sɛ wɔde ewuo no efiri bae esi wɔ fie hɔ wow bacha kwada ɔte efie hɔ ka ababa wɔ yi ho no asɛm si yɛ wo de wani ahu no mehu no okay yɛne apolisifoɔ no nam na akwara no ɛka maame ho ɛna yɛne apolisifoɔ no di akɔneaba
ɛhɔ de aposifo hwehwɛ mu nti mento aso mfiri hɔ biam yɛmpɛ sɛ ɛbɛdi wɔ manim ebia na ɔmbɛhwehwɛ nkɔmmɔ bi afiri ababaawa no hɔ nti mempɛ sɛ ebia ababaawa no koraa ka biribi a nhwehwɛmu nya mɛda adi berɛ aposifo mfa meto dwa no fa mema yɛmpere yɛ ho nnuro hɔ okay then sɛ akwalaa no mo ne nenam nyinaa no ɔfa mo ne nenam no akwalaa wohu sɛ wayɛ dɛn biribi atɔ no so anaa deɛn ɔno deɛ mehyɛ da nim akwalaa no te bia ne wɔwɔ mu ansa na meba bɛhu no nanso akwadaa deɛ sɛneɛ madwene bɛsi afa mɛmɛ sɛ wɔnhunu saa nanteɛ no bi da no na polisi ni ɔn sɛ yɛkɔ sukuu koraa no sɛ ɔhunu sɛ polisi ni hyɛ atadeɛ no wɔba a na yɛmahyew ɛnte sɛ wɔno ne maame ɛnam na wɔnsua saa wɔnim sɛ mfomsoɔ bi asi ɛna ama apolisifoɔ no adi wɔn nkyɛn a wɔn de wɔn di akɔneaba eti wɔntumi ɛnyɛ krakrakra sɛdeɛ ɔteɛ no moson deɛ ɔbɛyɛ moson sɛdeɛ biribi atɔ no so wow akosia wate abusua panyin no mu asɛm on sɛ meka sɛ story no aha ɛne abɛbriki no fi sɛ wɔn free court hɔ no ɛna meto nsa frɛ wo fa na da roma ɔsɛ da bi tɔfe mabrɛ mu deɛ nanso wo nko a wonti deɛ mɛba ɔfa deɛ di kan no meda wase mokura na meda mo ase wɔ akwanya a mode ama me ebi na mo fitika sie so Tofiakwa asɛm ama ba bɛka no hɔ obi bɛka sɛ asɛm sɛ deɛ ɛne ebi kura a metu anamon na sɛ ne lawyer kura na mɛfa na me de aboa mo ama mo de akwa ka asɛm sɛ de akwala no ne wuo no no korɛ ɛbɛda adie etimi da woni wabadwafo ɛno mpanifo ase wakwanya mo de ma me okay akosia mepɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ bi yɛbɛgya ama yɛafrɛfoɔ no aba mu obi nkyɛn mu tena ɛyɛ tena na o akosia obi nkyɛn mu tena ɛyɛ tena na o ɛsɛ sɛ nipa da sani ti aseɛ ɛtɔ da paa wobɛhu maame bi kora wɔ hɔ a wɔne ne kunu ti ase ndi akosia yɛmfa bibia nto nkyɛn menim sɛ onyankopɔn aka sɛ yɛnwo ma yɛase no ba mehu obi ɔwo bebrebe a ayɛ mente naseɛ obi wɔ hɔ a ɔni bi sɛ yɛ ni bi awoa na wɔwɔ awoa na wɔwɔ nti ɛbɛduru baabi no wopɛw wompɛw situation no bɛpuhyiw sɛ ɛsɛ sɛ woma wo ba ɛkɔtena wo bi nkyɛn na neto da kora wankasa umogya wabusuam sɛ wode hye kɔkɔtena obi nkyɛn a yɛ wankasa wobusuani a aya bisa no nyɛma ofam enti akosia sesei de nea abusuapanyina bɛka ɛne maame nanum asɛm a waka court ni police asɛm de to da ebi kora ebeduru baabi na nano asan ayɛ de bɛn asesa te hɔ ne yenya ma court no na omo enka ho asɛm bara enne me pese ye hwɛ amanfo a na nsɛm yɛ sa program no wɔ ha obi nkyɛn mu tena na amanfo hya aseɛ sɛ omo ka omo nsɛm no enne sa wo yɛ maame wo yɛ papa bara kosia ye obi nso wɔ hɔ a oni obi tena ɛdo obi yi akyire nipa koro no bara kosia ɛnɔso ɛno de yɛnkansi so dua sɛ ɛnɔso obi nkyɛn mu tena yɛnua ba bi a nanse nam ne di nkɔmmɔ ɔne ne maame nua kɔtena yɛ akosia maame no hyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ nkwan a na wadi kan ma ababaawa no a ɛyɛ ɔno a ne nua baba a ɔne ne tie na ka kyɛ ne sɛ ɛnam ɛdamu no ɛnso yɛn na abɛsonso nti wɔn pɛ ne ho asɛm nti wɔse ma ɛne ana wayi ampisi ama me na maame na hwɛ Nyankopɔn anim ɔbɛyɛ nso na wayi ampesie di ama ababaawa no na watimi anya akokoduro no ɔne ne mma ne ne kunu tie aduane ho na ɔmo sa nkwan mu wie nso nguko no na bɛwo na hɔ na ngɔworo akosia menim ne ɔkan fa ababaawa yi wo ho me wi a me bia homa no amanfo mmra mu
Yo, Tofi me da si na sɛdeɛ wodi kan no. Asɛm no akɔ akɔdi court. Nti yɛnka ne bebree. Tofiakwa. Ne mu adeɛ baako a mɛka ne sɛ ade biara a woyɛ ne nnɛ no. Tofi ɛda w'ani mu twɛn wo. Ɛyɛ wo sɛ wanya bi. Ɛna wodi sisi wo nua. Nipa ne ni kamafoɔ nti. Deɛ wopɛ na wobɛyɛ no wobɛyɛ na yaka deɛ. Wobɛtete no sɛ na ɛbɛyɛ a wo wani bɛgye a. Kan hu sɛ deɛ woyɛ bia Tofi ɛda w'ani mu twɛn wo. Ɛnɛ yi deɛ maame yɛsusu sɛ wayɛ sɛte saa. Ɛyere a ebetumi aba sɛ ɛnyɛ ɔno na benya sunsunsansoɔ. Ba wɔkyena bi ne ba bi anaasɛ ne nana bi na ɔba benya sunsunsansoɔ. Wɔhwɛ yie. Na sɛ ɛte saa sɛdeɛ woka no. Onyini sɛ ne ba kora atwa mu a ne nana bi twa mu ɛbɛka sɛ sɛdeɛ nim guaseɛ bɛba. Maame wei ene ku obi ba no. Ɛsunsunsansoɔ ne bi no. Akosia katachaw kan asɛm bi. Na futu sɛm mu. Ɔsi nipa wabufuo da. Eyo. Akosia won sɛ toda nipa bufu a na wantimi an control wakoma. Obeye bibi obewie no na wonu no. Tisa mahunu obi a na bufu dem wanya botre. Ɛwɔ ne yiri sei na ne ti kɔhwe akonya esi dan mu ano. Krananana. Okɔ. Wi anu akeka na we. Afei na ɔde ne nsa gu ne ti wɔsi mawu. Sama to me. Samo ba fie. Saa ketechewa futu sem na ɔde bae no. So wabufu da hwe ye. Wɔsi sɛ obufu na wonya obi bɛn wo. Na oso mu na ɔka kyerɛ sɛ jai unyame no. Unyame no. Wanti ya uku. Wanhwe a obekita hwehwiri. Nipa bebre ni nipa atena. Na emoya. Afa mpacho odi hye wawo. David. Waware da. No worry da. Onfa bema bia me kyerɛ mo sɛ ofa manya mfie aduonu nan na bema we de meninu tu anamo. Bibi ete sakrensi. Bema bia nso ma fie. David. Monte sɛ wo ba bia nso. David. Bibi ete sensi. Kozia. Moya o. So makonim. Jumadi ya fa no na menim. Ababa wani wo na bi kura na wonte. Enu nti ena na menim ye de abrɛw. Ebi so ana wate, but akosia mu nkyiremu na wonya de bɛn, wunyae. Enne de abusuan panyina da Roma. Wame ate ne wom. Ni bia homa no. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 One family clinic Adaroma and a 21st clinic the sciatica expert or Madaroma and I did media your friend na Menim Ebrel Yankwa Homanaso. Hello. Mami Pacho Udini baby a frame me free. Hello. Hello. Pacho Udini anybody a frame me free. Pacho frame my job because every back also. Okay, Mami Tio. Pacho, it was a penny Saturday, no being chat to the edge, sir. But two of them will see about me the chrono for me. So, in the never to go on team and so to be there's no star. Just the area was a penny of the Volca. Mate Ohima actually producer Befro, Ebedin Komo Bebre. We watch out. Would anybody be a frame me free? Yes, sir. Hey. Mo umi abe ma je je ni ndo do find to adi kale di chawa ko amene pop ni di anywhere. Okay, jeje mami ntio. Mami ntia Sompa tie for na ya ko nyina nyakopon show bibia no man nkwasensen ni awie. Tofiakwa. Hey. Tofiakwa me wura ho. E na me tie no text news wo mo amuka se bo owesie. Yeah, mama. No sia ma boss matre. Ya semo. Tofi, me say
and Nagasana Sompa dear, let's say Menim ampa, and Nagasana da, Matias and Nimu. Where on, I am Moka say, JJ 3 more, you know, and you're going to 3 more that young, and you're sending 3 more and because where you're there, no, caught Nebla and that's not, yeah, because an Adrian. Where get just the first one. You knew near you be the movie. You want to hear the same thing. You be yo. Oh, yeah, for me, and camera no. But yeah, Mauni am Rabin will be agent as watch it. Pacho Woody, anybody our friend. Oh, you bonus, Nanny, Chiagi, Niki, Dugas, and Obi. Okay. Yes, there are Ulano as well. If you have bomb now, Piki, and I'm your bomb fire party, produce any Piki money. Okay. In itself, a bone and Yemuji. Isa, boom, wa peke. Afemo. Eti nipa na wo ni tinu. Enyo no na egwa wo fie. Eti wa fa uja 5 million na. Abusafo na omudi akra ni ble no. Otimi ko mama ne. Omuni ho. 5 million no etimi to nipa. Minimum inkwala bi. Omuti amafo chen na sana obehu sana omuni inkwala ni tia. Obi aka cho se enyo mu ba uhu da na mami we mi gibi se odi ya ni sikedo ni ni ama bi oyibo nko ena mi ye kafra je ye woni pa bi wo ho a nature omuhwene mu bon mo ne to dan so obi adwene ye ne se sikanti so ohiani wa bi ne netia omuni so ye nipa nyame wo ho hello ohwe nyina pacha odi ni ba bi afra mi free Ibachu, your friend Clement, you can say film better. okay Derek mamintio Oh, no minimum pa nanka akure ni misu inibisia kama mi nkwa nche okotena waje dey oh papa yeah asuma me kan say nyamwe onfa ne kila yi ni mo ma me ne de mama ne ma atasi su bi munku ni bi mate me ba cho odi ani ba bi afra me free David amena ne usi ayate danke do go to Germany okay danke David amena ya sina ye wono me titi Ghana ho ye dia die du wo ye mabu ni mu ene ye maba woni mu e ba certificate e important that e pa oh ane de na ye nim se nipa no so na ye adwuma meska ne ba abi wo ma me ya wo ya sa anye bia nipa no obwo kakra wo edi senka wo betima ye obi bia asem don angwa papa na asom na town chen abia aduma wa ya ma wo senka wo jai wo dwuma no na aba ba se dwuma no bia ka sa dem bon so ko nuru edi ade ti na bi fu mo bi kakra bia mo te so okuno tabe wa nkuno eni so a ngum ni okuno edi ku ni bana dia na wunya oh on said the offer can nyina no challenge because e bia na court no muaye ti no de mpacho mama mi sisu gina court no muaye enti no yentimi nyina han sisu pi se wono na akuno ewo yesusu se aha wo kina nkomo anje ya no ankwan kusi boni but unim todan so akosia obi kwa na obi betena boso me so ndua ne ka ho of I say 3 years no wontua ne kada yakatua yenti biso enti emma yebo me wo faase na ode ne koma no sombo se wodi maami wo so wo faase no wodi ne koma maami so ne ente I don't know when you me akiri shebe na ne ye na ne ye so ye mfie miensani wontua eno ane aduane otoma ne die ane ebia atade a wodi be hyehyɛ anante waso me ofa wode maami fa course no kakra me san ba so pacho wodi ni ba bi afra me free de pa so bo se bani de free de so na se bo sha ba mamintio asuma ka me be ka wo bi sa papa yi se so ko no ne tena ka me ntia ne ka asuma no ba ma di mo no na wo no bi ti bring the sun ntia ne ka so nya de e bi na so nya ti 5 million jo bi ta agade Bema mo kama koma ntomo yam wo de yentie de court no beka e wa akiri me ba cho ohima me mo akwa ba Good evening. majwa
Tofi, Mami ntie yadamase. Tofi me, na dear me bisa me hono say. Inti, we me sa, inti uja obachine buana. Abi. Uja ube di area sentini nyina tumasa si suana. Abi. Den a wonso obeko. Tofi, asemo. Uno obi babatma 3 years, 4 years. Na adwuma kwa wonfa nipa kwantu mu bi na at the end of the day wobɛsia yɛ ne sei no na asofem na tofo nim sɛ ɛnyɛ ɔmo a ɔmo ne nkurɔfoɔ matenko a even ɔmo ne nkurɔfoɔ yɛ adwuma koraa no ebi ɔkɔ a sɛ bi obɛtua nipa no ka na ɔde korɔ no ato nipa korɔ so ebi kɔ na nipa no so nim mo hwee sɛ wahu nti wobɛkye no boɔ ade a wɔsɛ ne maame no obi sa na wɔn sɛ nti wobɛkye no boɔ wɔ asase so anaa nipa bia ne yɛgyeɛ Majwa ɛyɛ na wonim sɛ na wonim a akɔ ɔnyɛ saa na nka ɔkɔtena hɔ koraa gyedɛn bakyɛ wodi ne baabi afrɛ me firi mana okay donkey mami ntio donkey me that say me ba cho wudi ni ba bia frame me free so yeah frame atron do am ka say after kwanta and the first time and this program is na misra what that's a piece in na mami chat on the sack and the two parents na station where you say so I me there opani na ka tu for onya ne be ko ebo nyum bi obepo apato atem o say ba for na say ye ni en kwala na ka ni no me na me ne papa ayire na tie bitini buje mama panche ebene na mi wia na gina so awo bi wo wia na ne mani nyina ba Tofi adani a ubenye de ne di makra wo nti ye ni dia enson na opani na wakata no tane nko ade a mo to da bi pa ne nche opani ni mkata papa obetina ya radio aduma ma respect ne papa de Tofi ya tema movie amko de bi pa ne se na yawati mate me da se me ba cho wudi ene ba bia frame me free Tofiakwa, ya sɛ dike because every kono she have papa na ke ma mentio men taibo ani ma de tira isin sira me Nyankopɔn anopa wiane na tete emme bia wo de fa sa tiso no yo fo Nyankopɔn nyira na chi na o ma na dwuma tu on sɛ bɛyɛ na o bitinye bi na wo de ahwɛ ne gire ene ne ma na sembe braviasa obi nsɛntina eya obi nkyɛntina awurɛfo hwɛ abaya tete sembe ohwie ne nkwa afiri ne ntam kwa andan a wɔte me nkyɛn awurade nyini pa adomo ɔnka mmarima ho yɛmfa fofoduo ne nsinyɛ ɛnyɛ adwuma ɛnhwɛ yɛn ni ankasa yɛyere no ne yɛ mpa na ɛno na yɛyɛ dea mate ɛdeke meda se Nyankopɔn hyɛ wo den mepa kyɛ wo din ɛne baabi afrɛ me free mepa kyɛ yɛfrɛ me Rastaman mekasɛ firi askɔre akɔtie so okay Rastaman ma mentie o Tofiakwa Ghana ha ensem bi awre ho papa ensem bi so ha na menim yete ho ye dwene ye ho okofa wiya sa ba betu amnante ahini katacho ko ye kura pasia de twam ne di na otweda mo sa okofa wiya be ha ya sa aye dey ejina loki dubi kan ye no oso wo mo asikafo no mo di o mo tese wo mo nyina hiafo benom nyina ya fe beda se mate mepa wo din ni baabi afrɛ me free mepa 21st clinic ambassador ana wabai Adigas Ovin Dr. Brother Foster the award winner me ba na friend ke edurena wabai
Wawa ne tia sɛ ɛhwɛ overseas ɛhɔ under headquarters in Kumasi yɛwɔ yare bi ɛha obiara no mpatwa na ɔde oni akyerɛ hɔ na yɛahwɛ wo kama maso Tofiakwa asomdwe nka o council mo yɛahwɛ meyerɛ gye wɔ ama me ɛkyerɛ sɛ mekyea no paa na nokure mu wobɛwo ba na wanya mfie aduonu nnan enough form ọba wanya mfie aduonu nnan na wa say me enjeje nti yɛhwɛ deɛ mesrɛ lawyers a wobɛdi animu ɛne bibia no na me ma ɔmo adwene na ɔmo mfa nyɛ na asomdwe mmra ma se Tofiakwa so na menka ahoma no ase me ba cha wo so udin ni ba bi afrɛ me free me tata so me din deɛ me mo bi din until nene never 4-5 1 da mi coast no ma bie na ma me be fa me fa me ko kena na ma coast no wo baba na me ne ko tena so fina me ka atisia me nem me tele mpotia e fi ho dis obi so de na ma fa wenku ase na edu Christmas no ta tare ma ne ma me atare na se mi sia me atini na boys ne sen okrokungo ne atare kepa ne gusu no de pam so de se ne yeyi apetia me sem mono sofe ne papa fa se nyen tan krao afa mi na mu 6 years na me kwawo ye me ho tre me 6 years na me kwawo ye enti obi ka tra die me ma ka tra me ma se me vi abokwa me ne me ma bawe ye ma fam no mo ka sam na me so na me ra ho hey me so we bi na ato obi na me de nyame nti me nyame nkwa a me nua bi de wa hwere ne nkwa ya nti de me ka tra me nyine wo bi ansere se even se we yes ne ma me ewu ni ndi ma me nua no mo na so mo aka no se wo nua bi mpo wu sa ne ba o wi abokwa ne me nyi na wo ye de ewo me ense mi de me hu bi pen na ma me kasa abusia no me mo ya akọ me da se me ba cha udin ni ba bi afrɛ me free hello Tofi biribin chiri bidi be shi kakra amintio na me kasa free bo shen na me pa so me te busa kani na sem kakra se ma me no asoro be na okọ ba cha no de o de yem fam pompon ho wai mate the nti amaka me busa sa se no se efa ya yenya atwom ne ti oman yi mu Tofi na me ti no na asoro kese bi o pankro no a ye Pentecost na maami bi o ho a we dickness so ne ni kunu bate na we be ko de na maami di ye ne akwara no sebi mpedi asese ni kunu no e ko wo nchen na obe wale no nti papa ye di ne so akwara no so akwara ni di ni free so ngesa da shi papa ni ye gapade a akwara ni sabe kadi otumi di bankuta ne de tia so ka banku no bu akwara na take se areho ni tanyi pa o enti he da bia na da bia won se mekoyi ama bedumle bi na wo so wase fo ko tena obi nchen enti ade a wo bia ne no da chi wo betwa so ba enti wo no obi hia ya ye ni ye areho sem ala ketwa we wo kunu ya adai mate so me da se rade boani paul na aho kire ya me ba cha udin ni ba bi afrɛ me free aho kire ya yes sir oh wala yi twitwa sipa o wacha fe de e kasa na mintie me busa me do ewi asuna enye ma bi ko to ma o twa wa Facha me. Olai no munye. Pacho sign free back. Me pacho udini ba bi afrɛ me free. DJ Tofiakwa. Yes sir. Unya akwasi enkansa bia. Uyo bi je yana di yi. Na menim. DJ na mi da na na ma no. Facebook no wan ga ndia no ticket na ta de no atin class. Na wa bo duku tuntun no. Hey, I would have been a couple of money, 3 more.
akra Tapi me so o sha se free the one Facebook ko na ma se ta o me ja no so Facebook ko sa trending. Aba you come wona ne ma me papa wa nanti e ko ama de se de me na bi ka ka ma me na o de ye ni sika do na ati enu Tofi ya ya papa Mate ore munya abotre se me bi wo ha enim nti mu ma enru ho me ba cha wodi ni ba bi afre me free Okay Lizzie mami ntio Ewacho akra ne de na me ka bi ubekom kura na akra no kura nya won the first ka no because me yingina me ya tino bi nchempe na the way depende kwaya wa de yefa mu yingina ya hubi e bia nya won afa de nso ye de be hyew ti ne me ka kire bu sia fa so mo nhede ba yingina de timi ejane Mate ba wonna ankopa amoa no hasinya me amoa you want radio bi wo nchen ma nko form kra Hello Mami me pacho me free magazine Mami ti oba pa mama na nya me betia ne kapa janka pa na waya ne ka no nya me betia ne ka bi bi obeya je ebe ya ma ne da nse be ko be kum na ye lesbian o pese o de ye ga na wa pre na waya ne ka akoduru nya me bisa no pa ga nya me ma ne ba bi pa na janka pa na wa tumi aya ne ka ate me cha magazine fo nyina me ba cha wodi ni ba wi afre me free Hello me ba cha wodi ni ba wi afre me free Hello. Hey, radio bi wo nchen Mr. Roman nko form. Hello, panyinkaze. Mama Jo. Eju so be mena. You didn't the couple na mkale free man so that no. Okay, kwabra mama ntio. You menzi ma jinja mi cheni. Ta semwe tie no. Na wo tse busua no. Edu omneti Sompa na Ghana police for na ono. Omani brisika che bibia. Me bacho nyabotre. Jinja me kan sa no nya so ebinom nyabotre. Ebinom. Fe na wo kasa. Ebinom for because me am gya we obi be che me ba se ka mo ye konfo a okuku no. Emanya me boa me ma sabi enipa be hu ye ma ye gya bofra no. Atami ko di quarter eye kobra laze kura ye koye no. Nikobusa register na say autonomous date na so. Nyabotre for wasem no pem ho. Ye be pese wo beba na edi nkomo wo na menim so. Why? Mate. Okay. Me da CP. Say o number na 22 twato no. Me pa try. Okay. Producer be free why? Me pa try. Me da see. Me ba cha wodi ni ba bia free me free. Ba cha mama ntio. Hello, Pastor, good evening. Yeah, na mami. Me Pastor, me didn't do film kata say safo. Okay, do film mami ntio. Me Pastor, me so me mami nye di for tonight. Ano san what they obin tent na de matunu say that me wo and the papa de mami for me bin tent. Nti nya ne mani kafra. Kafra. Me bacho wodi ni ba bi afre me free. DJ Tofiakwa. Yes sir. Tofiakwa wa baba asanteme ma ye de. Eye okusia down for honorable one asanteme pai asansu fe ya assembly man na me ka say. To honorable mami ntio. Tofiakwa aba Sompa ma power to. Okay, e ma mlantie ni afi me nya ya ko DJ Tofiakwa. Yes sir. Ita na ye sa de ne de wa anya de. Janka ba de o se hwe o mu ye ni atutu o mu ye. So you video ya na de ye. Mate. You say mo aba ne de de ye be to ye. Ona bo wa makra so nfi as na nyine. Me da se. Pacho una otwato. Wodi ni ba bi afre me free. O ma ye say bi anya obi nem tato obi afi bi. So fi akwa opasambere na kasa masu krofom. Okay. Sisa de baka say the banu o kwasa aso he no. Me de ya ko na se. So o ma o kan ko ya kire o ba me say o fa ni na me nyame. Ya emanu kwa de sa jefi efi ne ba no ente ebusa pende nya abutre e de asama bodu afos for de enu ko fe de e asam mate nya wa abutre me da se abusafo yenko minister ho na Facebook no nso akosia yenkenkan ba ko mienu bi na ebreni nti me wie wa abusapanyin so
Minister. Papa. Way free Victoria appear. I say, oh, what a world we are living in. I'm a J1 so the Osu ewo Facebook was Akusia so was a nice woman with wicked heart. Alexander K. Osu was Samo. Way free okay. Senior project in Cassia Emame. Okay. We free Jetman. I say Sompa remain to be the best TV and radio station in my life. I am watching you live from Bimbila, Northern Region, Ghana. Wow. Okay. Nyamishao. Follow pa Michelle and Nimwa. Is she staying in the house alone with the maid? No busase wane onongwa ma menengwa etiwana. Mary Ajmanim, or say my favorite. Keep it up, Akusia. There's a time Akusia every day in Nana or Bonabaso. When you free Abrantipanana a J. Johnson. I say my name is Johnson. I'm really enjoying the show. God bless you. Opoku da Kukweko. So Tofiakwa, good evening. You are doing a great job. When you free Emilia, I say wicked witch pa. Nana Chan, I say I'm very sad. Mary, honestly, Iswana awesome. When you free Akusia Pregino. Okay, Nana Chansu Esu, I say, oh, very sad, pa. Elizabeth Ameya, I say, this man is a witch. Hey, Munyabu Trio. When you Oche Francis, I say, hey, this is wickedness. Akusia, Pregino, on my kind of day, okay, now Mikasi, on the high note, me my Yanko and him, Wemunia, ma kenkai. Okay, Mammy Yakunadu, I see, because of Abuasi Kenti, ow. Nyanka mobo. Priscilla Nyame, or is such a wicked woman. Michelle, okay, yanko enim. Abna Adwa, onusu ususa Samwala Santi, okay. Sunday, onusu di bibai, yanko. Okay, son, my young fancy. Yes, sorry, so. Akosia, I didn't know me, dear, sorry, so, no matter who shall penny honey. You. Tofia, sorry, so caught na, your best say. Oma tentere na enye adwuma. Okay. Said ye na abusuapanyi hwehwe nsan se ese nipa ne de okọ. Ye yere ya ntimi nsan so nkofa na nsan so ne masa ase so biem. Na mom migidi ye se atentene na eyi adwuma abusuan bo beto won mo yam. Won be hunu se won mo de hye no kura wu ye no. Anya kwa. Na mom asotwe se fata no ye de ama nipa koro. Enti ye sere se ye ma atentene na eyi adwuma. Okay. Akosia se program no segment no say so anti ebia I want you back. Per se bia oh dear Tofi momwa me na girl no kwan of us we jai me no me ya me pese me call back Ala minister serious my mom for chem so ana say me ke me wanwa kura zere say we me am akofa adwuma kese abrɛ me ho o asɛbɔ ne pofia we say wo bodam a hase free fiete efia ha na bodam for ha no mesa o wansa ne ya obi so ha na ono obi ya adwuma so wan hwɛ nipa ne yi nipa no kɔ bara opɛ so san baba onya nka nipa no bɛ sa aba adwuma no mu ebre kɔ ye kɔ over wada roma ye sorry so de na opese woka e de kire wabusua oman no ene wona etio abusuafo de me kan sesi an se me call ejoso no ensem bia kwa akopie e wo court me ba fia me no ba betena se na yesi ginaye enye nneema nyina na metimi adanadi e wo abonten na wo na Tofiakwa one wabadwafo no adwuma yefo because wa damase ne akwanya amode ama me na titiro na nam se me ne mabusuafo enhia ntino me hu enema bi a mesre nam de aba betom animu ore hu bibia ma ya sonte mabusuafo hia akwanya amode ama ne yehunu se yasem no eye momobo esaye mawerho na yaba ya meka atentre ne ho asem yi ebeduru mrebie no na Ghana emra ekwa akodoso mesomenya mranim ni sebe na bia mehia mranim ni a obetimi agina pintin na se yesu mifidie bia wo hwa mi afirimu eduru ho a wadaroma mede ba beto anim se ba bia empempenso akwa akoduru no mehia mo na se wonni mranim ni bia wonso wakwadare wo emramu a
na wadaroma waso masene na waboa me osa kwan no so mate ofa meda wase sɛ me so me to nsa frɛ wo ufiri court wa wo se me nkasa ba bia Tofi sɛ wafrɛ me a meba nyankopɔn nhyira wo nyankopɔn nhyira nyame nhyira wo ne wabusuafo di na de so mate abusuafo aha ne yɛde na menim esi nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsan so ahyia number no yɛ 024480 9641 024480 9641 me pesa osan aba bi o de eno akeke de me pesa osan aba bi ewom sa wade no agudie ba de ukoye no ebi ahyemani me pesa osan ba 024480 9641 ye bedi nkomo free producer makrao